Abusiafo na ochiasa kwa pra abeto yembio yebeda mu nyina ase se mofudie eda so ewo ha na de biara danso ye ne mo eyesa adisua yi yakọ aba na otwi mu no yepese ye no hwe adisua ewo etoso ensia kota mu nyina ara no ye no esia onyankopon do ene na tenene saa na otwi mu no hwe atifi asema ye ba behwe mu adisua na ose onyankopon do a owoma atentenene enu na yepese no hwe saa na otwi mu no yetwe hu abasisia odo ni atentene no ye hu ne sai na ye no kura se onyame so odo enya na tentene no e wo se ne do no eko mfanse video na ye du atentia etia o mo nanka ne ya o deserve o ka Jerusalem ese ye no ya won a o mo Jerusalem no they were affected ya jese nyame a repent se o ye de bonye ni ju ya subo Omande share adofunu mu atifo mu amohwe ni mu amutie ye de enchia sonko emamu nyinara ye besan amamu akwa ba sonko e de ba London Ghana memenda akwanhwefo Sabbath school na fe trosemu empensempensemu se ne medi kankai mu na atwe mu ye de adisua toso nsia na ye de bro sa akota mu nyinara adisua Yesu a watu ne de onyankopon do ne atentene no na atwe mu no ose onyankopon do a o ma atentene na mabo for na ye krado mbebo na fi ye de empensempensemu e de abro answer na no ma yenkutie enwum emfree 3D for ho embrasisia. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like seas billows roll, whatever my lot thou hast told me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. My sinner, the joy of this glorious thought, my sin not in part, but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Oh Lord, haste the day when my faith shall be sight. The clouds be rolled back as a scroll. The trump shall resound
ground, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well. It is well With my soul. with my soul. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well With my soul. with my soul. It is well. It is well with my soul. Yada 3D4 ase enwuma omode abraye de ma memfa sa akonya yinso na memfa ase de mu odin pa emfa ma 3ABN Ghana TV and Hope TV Ghana sa adwuma kuo mienu ye TV adwuma kuo a omafa ato ho so ankrankra adwuma wafa TV adwuma e de ato ho so de omo ya ne se ye ka onyankopon ho asama omo so na omo abo hu da wontu ko omo channel na obo nse da wu pa omo bo eye kwan ombe fa so na onyankopon asem atimi atra ko wiase afa na nyara se ne de bia ye ka na bia na ode wunni akwanya so obetina TV bi so anase odi phone bi besi wanimu akai bi krompo wunni enne a wode beka onyankopon asem na so obetimi ayi bibi kakra bi e de aboa emas adwumaku bi sei atimi afa onyankopon asem de akowiase afa na nyara ti se wo hwe ya obo nse won number gu yemfo ni na ne yesrew fa bi na frɛ obi beje so kakra bi afa to omumu na onyankopon ebehiraw na daache bi bia na onyankopon akase wonso wi bibi e de boa mamasem no etimi tre ekọ wiase afa na enyina onyankopon enhiraw se obeye na sa e de amaye e de na me hwe fidie mu hase na fe ya hwe maboafo sonkom mo ase ombeboa ma de addition pensen mu de abramo me de mo sonfo Bismarck mensa ende ye ho adom mesan ewo yenua Foster Twum eka ye ho ase opini Foster ye mo akaba eda se de biara da ye ton safra wa utimi ba ene ye yesa addition mu Sara na meko manimu a Elder Kingsford Diabo amanso ene to Elder e mo akaba eda se ene ye ton safra watimi aba ena enua peni Samuel Ababio nso ena eka ho opini same ye mo akaba eda se watimi di odo abo odomu ende na meko eto no ho a Elder Hansen someone so ena eti eto no Elder Hans ye mo akaba great me da se enen so watimi abase emfa addition say emfamre C4 muma yenkati ene na memma da Kingsford emompaye emaye asumdwe ene o ma ye da wase ena da mu ni ye di ni ye o ma me abankwam ne ati ase a na de kansa ye tontom na ase na nka odin de chance one se waton sa friends ye mra wonyino ase na afi onsam a awie mre bi hia ne de aboye mbra atwen wo no wo de amaye so se be kan ho ma ho konkron kyerɛkyerɛ fopa no ma kan ho na wo ho adisua yesuan ene ya tiefo nyinara enti ngu akoma pa adwempam ensakrae ne nsiesie e ma wo kwagye da no enti bifa mo bra wo na nse wiase hye odi animunyam woni empaibo woni adesre odoba Yesu Kristo dimo amen amen good yanhwe ose onyankopon do a o ma atentenene yanka abosam no Jeremiah chapter 9 verse 24 Jeremiah 9 verse 24 yanhwe babiewo Jeremiah chapter 9 verse 24 enti radiasem na ye humom na mania ohye ne ho no enhyehye ne ho se onimde na wahume se meni erade a oya doye na obu atentrene ye adstrene asase so na ye na eso meni erade asem ni amen good atense ye ko mu no abusiafo nka abosem ye bebam na fe yaka eho asem God's love of justice onyankopon do a owoma atentrene no kwasem se wo hwe
pa na say omanyame no goals no apart from the fact say omoya atrofo no omusa support to kasem bi ti say fa abofra bra bebo afode ntinkora ya wo mu na ye de omo kobo afode ama sa anyame no wo de sa omanyame no edi to onyankopon ho ana say onyankopon ya ye ka no ho asem yidie oyo onyankopon a ope atantenane na onye nyankopon a wo ye otrofo oyo nyankopon atantene ne ompe atanchia na de biara ope atantene no kwasem say ye behwe onyankopon ne do a owo ma atantene ne sen na isitie adusua ben na yenso ye betimi asua afirimu na sen na yenso yenye no ena maboafo ye ba beboa na afi ya hwe se ne emu ensem esi etie nyedi kan no ye hwe love and justice anase odo ne atantene ne odo ni atentene no ye hu ne sayin na sayin na yensi entiase nya Miss Mark that's a chief onso edamas ceremonia brena mutie ye se he Sabbath school na chase nyina na title ni God's love and justice. Yes. Na afina ya bedru justice na eso ntino momi yenhwe se okase onyankopon do ne adetneni a o see throughout the Bible no mu no onyankopon ka onyankopon a oye odo nyankopon ene ne treni ye ehu asem throughout na e wo trese yeah na emom no sie de ba enipa afamu di a obi nya no yonko na nka osisi na nka no nkona emfa adetneni esem bia ema ho because when me say oye ne tren a ene ne de no ebe go against then so trustem no me atia se pife se even akenkan sem na okan no se senka obi ewo se wo hyehye ne ho onyame mu a enka won hyehye ne ho se nia wo ye ne eyade a eye adoye a eye adetenani ewo onyame anim na emom no enye se ebi a manya me yonku sisi no na be ye me personal gain ti no ode toto mfanse amamu a ekoso wiase mu. Yes. Se president o se minister o hwan wa obusia pani o wa unua o nia wo bibia no enka no kunanka me bia no de atanchia ana edidi ebu wona oni bie enti ebasa na wona oni bie nso hwan na be di won asem ama won aha na trosem no eyi ade se enke betumi ayam ye ne enye se onyankopon de oye obi a oye odonyankopon na ne bibia oye bia no nso no aten no bu a obunu pepepe so de be ya atenchia bia emu enti no wo tete no nanka omu esu se mfanse widow na yebu atenchia etia wo nanka ne o deserve even krobi awu aja ne yire ne ma ade nanka wo se yede ma no na uskani bi na se panimu bi e wo fie ho a watiasi na wabebu outcome wabebu na faso because we ni awo kama no then so trustem my yati say onyankopon edo obiara na onyankopon so fair to everybody intini yeme ye ninyi say emre bi beba amasa onyankopon no ode ni do eni na tentreni no oda na dia ma ye nyina yehu se de etie yo me da say me pesa clarification ya sana yakoyenim. How do we reconcile odone justice attentenene any odo? How do we reconcile it? Line no we hefa ana say omu nyina akobo mu ye cousins omu ye nuanam ana say ye hu omu sayin me pese ye reconcile sansemfu amienu yi love and justice. Me gidi say ye ntimi nka odo na ye ni attentenene emfirim. Okay. Ye famra yanya ya sitnem. Sawo abofra a woni neti na anasa wo ba anasa wo nua wo a yonkofo bi a woni no etwa kapa na unua no woye eniye bi a emfa kwam wo se medon anasa wo ba wasoja na wo se abofra memfa oja onsa nkoto gya yimu na obai da bia osori anu ayese okoho uyam be hyehye wo amano ebi duru ba bi kura no a ba bi efiri ba no obe etwa no to kakra se ba bi a woko no honye na asa obetwe na so kakra ahia be ka se go to your room na wa ko loko
time out ni nyina no wo de disua bi man adenti na wo yesa enam se wo do no on pese obekọ tibia bi mu a ehun sunsu aso no ebe edi nipa no beba fom anase ebe pra no ebe se no ndi se onyame se wo do yen na ye no kura se onyame so wo do yen ya na tentrene no ewo se ne do no ekọ onyame ntimi nye hwe ha se odomi na afi ni ye bia me ya edeme ko se yiem no na onyame ehwe me onyame bebom kokọ na wie mirem no consequence ne de menya but it's judgment no so ebeba nti God's love and judgment no it goes together omanya justice enimu no no odonim ye hwe ye manya ekoso ana mamu a ekoso a say basa ye yes because there's no justice and untino ema odonim me sorry a de me pese me de me peno na me ye minua me thinking about minua no welfare that's right there's no justice there and nimi eno no eko together so do ho a there should be justice okay mama in fact to nka okay love and justice no again two words ni nyina say the bani pa famu a ye love no aye katikado nti aye limited gina bibi so most times nyina hwe so kura no a itimisa itimi by we o me ho first sight love at first sight but sight no de no twam a something can trigger it for it to go away and eba ye justice no so a the same thing because you need the larger picture ye gina bibi so nti da bia me ka say in the world view no enye truth and a winning e court that's right a facts and a winning court that's right somebody might be telling the truth only for or can occur so only facts to back it up that's right you know now ahead and ready for obi so na wono na year born no pa but what timi afa kwan bi so or facts to back nentro no enti ono na wadi bim enti yan ye human justice no e flaws but onyame de no mienu no ka bomu onyame de no ane do no eye pure na ejina passion na ye kan ho asem previous lessons so no ene ni justice no so a onyame de no se obebu atan a enye wo a wokita wo facts eye ne de ye truth but yen ye de ye facts against truth eti wo say ye kan mienu bomu a e den manipa say ye better say ode justice ede afra odo but onyame de na is so easy because first of all say na elder kan no before you can even give justice no ejina audience so odo so with me ma tentrene no na ejina odo so enti unfortunately no ye human way nti na ma ye ntinyame de na se papa but eno wo sere yen say ye nsua nyame de ni bi say ye be do odo a ese nyame de no na ye bebu atentrene ama ne atentrene se no enye ne a obema yesika ana ye benya ndimunyam bi onanim yo all right good so striking a slight you are also love no goes with and I focus on a compassion and then care and the other one justice no so go with that's equality yes moral and other things yes enti yeso obi mpewasem a ana ode enema boni siu ema nyame epeasemti ana obi enema ani so say you follow say you follow na then we are okay was you follow then attend training come out we are okay just I know what kind of Micah 6:8 was say oh man what is good what does the Lord requires of you but to do justly to love mercy and to walk humbly with your God that's right the nyame aboyen koko wa bie bibia ni so aman yes ye ne no nante dia na ne don ne na tem na ne tre love and justice so it's like yo so I think for you so I say you better something for yes because sometimes one nya nsimfo na say tia echia wonti ase e wo nyankopon ne ugidie a wo nyankopon mu na maboafo no boaye ma ya ye ne ye no nse odo ba that is odo
but oba no kɔ no okowia bibi no de ba fia wotia no justice omfa nipa kro de no nkoma no watia no kyerɛ sɛ wopɛ justice but still wo do oba no because wo pɛ sɛ obɛbɔ kro no de ne bɛkɔ ɔsɛ yemu. That is how we want to look at love and justice here. Wo patentrene wakɔfo oba die aba fie wakɔbɔ kro no nyɛ sɛ wo yɛ me ba nti me do wo nti me nka ho asɛ metia wo fa nipa kro ne de ade akoma no enti saa na nyankopɔn ne do ne justice na akwa nyankopɔn do ye pa ba hwɛ mumuyɛsɛm a ɛkɔ attention ekoso hwe sisi a yasisi obi a wo asem ye de pa ye de kokko ya sa buagu so ye niwa enti wo fi se nyankopon transe se odo ye enti no saa nkrofo no ma ye wo saa no mo transe saa dabi justice beba because of odo nyankopon do unity. So it's tani epese ye te nyankopon ne do na tenten se ne esiko enti maboafo no ebeboa yemfa adusua yin kona wie na afi ya nyamu entiase yi se ne esitie. Now the next one I epese ye share adusua de ma yen say o say God is entirely good and righteous. O say onyankopon ye na otene pi eno no mepese ye be kan bibi ewo Deuteronomy chapter 32 verse 4. Na fi yahuri akwakoka Psalm 92 verse 15 ansana mama obi akasa ho ewo ha say Deuteronomy chapter 32 verse 4 say obotan no na de epe na kwan nyina ye trene oye no kri nyankopon na kontompo enini hu. That's right. Otrene ni tienfo ene no. Amen. Amen. Hwe wo hwe Psalm 92 verse 15. Psalm 92 verse 15. Say de akire se Ewurade tene. One me botan. Na nea entene bia eninimu. Amen. Amen. Good. Enti mamen ko opening Hansen so onyankopon tene anaso onyankopon ye otene pi sansem ya yakenkan yi sen na eche yen for onyankopon ne nokrede ne tene. That's it. I'm say so far baby yaka aba bedrui no make us a brolin say this is an echoing thing. And semu throughout the whole quarter, and I say the whole Bible. I would say it's right from the beginning of Scripture, Genesis chapter 1. Unyame oye oye pi inti and boss roni asase. You'll be share no. That's right. And throughout, you know, Osha says this of creation. No ma oye nti a oye say ode nsuo ema ye. Na ode ewiama ye ode nsroma ode mwa oxygen in all right proportions. Yes. Ebeboa ma nipa etimi atenase na ofiri odomu ebo nipa onyame ye nti na oye sa nobody forced him to do it. That's right. That's correct. Na oye ye no so no o say na bibia ye very good etene ne domu kura so nti o san de homeda kura san ma ye say me ana me bo ade nti ma ye nhweso say da baako upon everything no monhome. Yes. Na moni mi nya ayonkofa oye nti na oye osa. That's right. And right from there even boni ba ye no kura akiri no he had every right o say kuku nwemfo a onwe ni kukuo na netie na say woni nsem no owo ho kwan say anka wo say wo na nka ode ya ade foforo na nso ne do no nti o say me ba mejewo. That's right. It you pronounce ojefo right from Genesis chapter 3 oye enti na oye sa ne do no nti o pronounce wie ye no boni e ko so nyina no na nka o nkwa so wipe nipa nyina oyi kakra bi say me pese afamuso ma ojefo no aba onam so kakra be fa Abraham so be fa Israel for so ba ya ma Yesu Kristo ba ye odo no ntia ama enem so mete ha ka bi a opomboni nyina achi o say oda so dome a e odo no a God is truly good. I think kasem na yakenkan o say onyame e righteous na da bia ni mu sa na kan First John no a Yohane e twira koma asafo no o say dofo no mekira ma mo say onyame ye han na sum biara enini mu. God is good. Asama ye betimi aka no o say o kirem kura enko ba bia na ye kira say onyame woye. So we share Psalm 9. Mini can Psalm 9, 7 and 8. No. Okay. Am I? We
most of the psalms are yekin kanya. The psalms that praise God say oyeno. Yeah. Dosun dodo. Enya no kwa Psalm 9, 7 and 8 no. Say. Erade de otena hinwa so da. Yeah. Ordinadwa asi ho erebu aten. Ono na obebu wiase aten trene mu. Na wadi aman asem trene emu. 8 9 Erade beye dwankobia amania opeche no. Amen. Ahokyere ebremu dwankobia. Amen. Amen. Yes. So o de toto ne yedi kan ye no a ne opese o kire nyina ne say onyame otina hinwa so. Yeah. Now there are people who crave power. Enipa bebre na wiase ya mudodo na even unya tumi kitwa bi a obi o ha ohini bi ahenkwa kakra no unya ya bodin a yede bebo no enya asem kitwa. People are craving power. But nyame yenyankopon no, the Bible God no, or your all powerful God. That's right. To me nyina ye ne dia. Then so I wasem e wo mu ni say o say omfa ni to me no enye akesesem entia wo bi. Na mom ne wo de ye ne say o de eje ne ma. O de ebo ne ma ho ban. O de ema ne ma hu ne ye a wo ye. That's right. Enu nti yen so a ye ne ma no. Ye say ema esua eja. Enti say yes see age atum say yage ne din edi nti wo man yetumi say yenye onyankopon made a ene na tumi a nyame dia hye yensa ne ye de yeden. That is first question. That's right. Number 2 and say onyame wo ye na o ye tenene sa ne man so yesu se yenye den o se monye pe se ne mo soro agya no eye pe no. We need to learn his righteousness. Na tenene no a wo buo no esese bibiara yesua se yebebu atentrene. Yes. Na onyame bu atentrene an ye kire ne se esane se onim all the story behind the scenes in nti. Yeah. Oma emme accuse obi wa bra ni pakro deserve accusation. That's right. Tie ye nyame ma benefosi suhefan yemua yentie uti obi di asem ba ko a make sure say won condemn nipa no. Let's be less condemning, okay, and more forthcoming. Say be ya ebetimi ahunu say ye nyame no or ye entirely good. Oh ma memfa we ntwa to say problem wa ye share as Christians and in this contemporary world in say questions are ebe nyina ne say nyankopon no yes na ye kan dia mean say beba wo adusua no bi eto so ti nyame ne yes sa bebre sa dia ade na evil ewo wiase mu bebre sa ade na bone yesi nyame ye obu atentene o ye all powerful ade na bone ewo wiase bebre sa ne yesi ye nyina ati ase ne say se ne ye di kan aka dada no enye nyankopon e na ede bone no baaye sa na emmomu no eye hwena yentie no na oyi ne protecting power no a obonsan de opesen kada bia o cause problem no se nyame ye koso na yentie no a o withdraw ne protecting power no at some point because it is his nature say on tena ho emma asomoden to aso enti no oyipe na yehu bone no bebre na embom no in the end no say obeba bebu atentenene. Okay. Tini ye ka wontie no na temu obeba. Yen so a obi di yen no onyame na beba beje yen. Na in the end no ye nyina beka say Awurade batemu etene. Nobody will say nyame say we bias and then I can but someday will come we all talk about his righteousness. Okay. Me da say Eda osi onyankopon suban ensakrada. Na nokre etisen nokre onyankopon ni suban ensesa na ensakra se nyankopon suban esesa dia na in a way no ni nyamisu no a oye no na ni ho morally no onyankopon ayodo onyankopon empatro onyankopon eye no kware nyankopon sa no ma na ensesa da se hwe Malachi mepese ye be kan text no. Okay. Malachi chapter 3. Yankai verse 6 and 7. Okay. Malachi chapter 3 ho mra wo obie no me kan brofo no Osina mi Awurade me nsachira entimu Jacob ma mu riwiesa mpacho gina ho mami. Aha akinka se me aye kan nyame na kan o se me onyankopon me nsakra se ye gina ho a
asɛm a ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ yɛn no yɛnte ase yie. Okay. Aha onyankopɔn ɔka ne suban ho asɛm. All right. Nyankopɔn suban ɛnsesa. Nyankopɔn ɔnte sɛ yɛn adasan nɛ meka asɛm kyerɛ a ɔkyena wobɛba no madane ma no. Na mese me dɔ ɔkyena na me dɔ no adane biribi. Nyɛ saa na onyankopɔn ɔteɛ. Ti nyankopɔn ne suban no deɛ ɛyɛ ade a ɛde hɔ daa. Nanso ɛnɔma bi wɔ onyankopɔn ne yɛn asetena mu a ɛsesa. Relationship a onyankopɔn ɛwɔ ɛma yɛn no ɛsesa yɛn kan serving hɔ. Okay. Efiri mu agyanom brɛ so na musane firi mahyɛdeɛ ho na mo ani so monsane mmra me nkyɛn na mɛsane maba mo nkyɛn asafo Awurade na ɔse na mubisa sɛ ɛdeɛ mu na yɛnsane. Onyankopɔn wɔse wɔn sakyera da. Yes. Yɛkɔ serving hɔ so a wɔse monsane mmra me nkyɛn. Yes. Na me so mɛyɛ dan mɛsane aba mo nkyɛn. Nti sɛ yɛka serving no aha yɛhu sɛ nyankopɔn akyɛngye biribi wɔ hɔ. Ɛdeɛ no wakyɛngye ɛyɛ yɛ relationship a yɛne onyankopɔn ɛwɔ. Anamontu a yɛne ne tuo no ɛfiri sɛ yɛbɔne mu nyinaa no ne yɛdwane afiri ne nkyɛn no onyankopɔn atrɛ ne nsɛm sɛ yɛnsan mmra ne nkyɛn. Sɛ yɛsan ba ne nkyɛn a onyankopɔn ɔbɛgye yɛn. Sɛ yɛankɔ ne nkyɛn deɛ a onyankopɔn ɔnam sɛ wama yɛ feel well no ɔmfa so yɛn sɛ kyinkyina a yɛmmra ne nkyɛn. But ɔn deɛ wɔyɛ ready sɛ ɔbɛgye yɛn. Sɛ yɛkan wɔde sɛ James chapter 1 verse 7 hɔ a 17 a ɛhɔ so wɔkan biribi kyerɛ yɛn. Akyɛdeɛ pa nyinaa ne akyɛdeɛ a ɛyɛ pɛ nyinaa firi soro. Ɛfiri han agya no nkyɛn na ɛba. Ɔno na nsakyerɛeɛ ne adaneadaneɛ sunsum nni ne mu. Amen. Onyankopɔn adaneadane ne nsakyerɛeɛ sunsum nni ne mu. Nti onyankopɔn suban no sɛdeɛ ɔteɛ no ɔnsesa. Yɛn adasa ɛne yɛsesa. Ɛnɛ mesi me yɛ kristoni wobɛhu sɛ me honhom no a medidi nyame akyi no ɛkɔ high tempo no yɛ high. Ɔkyena wobɛhu me na matwe me ho. Onyankopɔn sɛ yɛnkɔ na yɛnkeka n'asɛmpa no metee n'asɛm no anigyeɛ ne ɔpa a na mepɛ sɛ mede yɛ mpo baabi a yɛse wokɔ hɔ a ɛhu no ne yɛkɔ yɛkɔka asɛmpa no base sɛ yɛateada ɛfiri sɛ yɛkyɛkekyɛke nneɔma aha wokɔ a yɛbɛyɛ wo sei aha wokɔ a wei nyɛ wo sei. Nyankopɔn tumi no a wɔde maa yɛ sɛ yɛmfa nka asɛm no yɛnyɛ ade aba yɛn honam mu ne yɛn nteaseɛ mu nti yɛmfa Nyankopɔn asɛm no nyɛ adwuma. Ba Nyankopɔn deɛ wɔnsesa. Nti na wɔka kyerɛ Hebrews 13:8 wɔse Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. That's right. Sɛdeɛ wɔteɛ no saa na wɔteɛ. Nti sɛ yɛhwɛ Nyame a God cannot deny himself. Wɔntumi dane ne ho ne nyame su no. Onyankopɔn wɔntwa atoro. Yɛn adasa ne yɛtwa atoro. Ɛna onyankopɔn ne bɔhyɛ biara a wɔde ama yɛn no wɔntumi mbiriki no. Ɛno nti tɔda bi a yɛtaa ka Kristo sɛ monyɛ kronkron sɛdeɛ mo agya no yɛ kronkron. Yɛbusa yɛn ho bɛdɛn na mayɛ kronkron. Yɛyɛ nipa bɛdɛn na yɛayɛ kronkron. Ne yɛakeka statement no saa bɛn nso onyankopɔn no ama yɛ saa bɔhyɛ no. Nti how ɛwɔ sɛ bɔhyɛ no mu ɛna yɛdɛn yɛsom. Sɛ yɛsɔ bɔhyɛ no mu a onyankopɔn no a nenam n'adom so ɛbɛyɛ yɛ kronkron. Ɛnyɛ yɛn ahoɔden no. Nanso yɛa ne yɛpɛ sɛ yɛde yɛ ahoɔden no. Sɛ yɛde yɛ ahoɔden deɛ a ɛsesa. Ba onyankopɔn deɛ nisu ɛne ne ban no ɛnsesa. Na mmom sɛ wɔka n'asɛm no kyerɛ yɛn sɛdeɛ madwane afiri ne nkyɛn biara me saa daa ne m'ani kɔ ne nkyɛn a ɔbɛgye yɛn na nka wɔ sɛ ɔpo me. Ɛfiri sɛ onyame ne bɔne ntumi ɛntena. Nanso mmerɛ a mɛsakra m'adwen na makɔ ne nkyɛn no ɔgye yɛn. Nti hɔ no relationally no onyankopɔn ɛsesa. Sɛ mantie no asɛm deɛ a na ɛneɛ ɔde sɛ ɔhaw mu na mɛkɔ. Ɛda wo ka me de wɔ no ɛsi no sɛ nyankopɔn gyina hɔ like this ɔnsesa. Ne dɔ no ɛwɔ hɔ, ne compassion wɔ hɔ, ne passion wɔ hɔ, na yɛmyɛ na humɔborɔ bibia wɔ hɔ. Ba yɛ nipa yɛsesa. Because your feelings no fluctuate and they say or change you say. And anytime biya na ye bone ni efiri onyankopon ho. That's right. Ye twen ho ben efiri ho
ba nyankopon da so gyina wo se no te a ba ye kwa ne ye kopem ne enu ye ho a ye san ba ka oje ye ni suba ne se ye odo no eda so wo ho ye wo ho on ka se ya se ye won te se oba de sefo no ya kwa kose ya japade ya banti no onji ye bion sa suba ne wa ye afiri won te wasasa da bi nyame nte sa nye sa na pese chere excellent nte abusiafo ya nya emunti ase yi a ye benya adwentia ye efa onyankopon ne do a odomaye ye nipa na esachira ye nipa na ye sesa enti sa wo sachira na wo ba anka nsunsuanso a wo bone de be ma wo no na sa nsunsuanso no wo nsan nya sa bone nwie wadwen be wo se nyame na asachira nya nyame na asachira wo mum na wa repenti ena ama sa nsunsuanso no apa otiri ho a wanko nyankopon de onsesa medase ye nto aso na afi ye nhwe afi nso asembisa osabisa se onyankopon nu no ho eno nso no mi nim se ne eno nso nyame onu no ho foster se eno na wo de wi me fafi be ya de wi se nyame onsa na ye ne sesa o se wo hwa o se nyankopon onu no ho but ahunu no o se remorseful doing remorseful na nyankopon so o ye boni na o show remorse no nti ye kasa ana ye boni o kan Exodus 32:14 na kampacho kama Exodus chapter 32 verse 14 okay Exodus 32:14 ose na Awurade nu ne ho wo boni a o kan se orebeye ni man no oni ho kan se boni a obeye ni man na enye ono ana eyibi but ye na eyibi ana onu cause nipa bi no ho a wakoye bone wakobo dwaman wakobo krono ana wo hu se de oye no enye ana oye sene fi ho banya ko se de eda o meka ehu previous one no nyame onsesa nti ono so onu no ho from yen ye dwen sakra enunti wo kan Jeremiah 18 na odi toto porter na yes yes na oye kuku ni ade na asay on two yes or the clay ade asay no aside for that's right sabe pepe enuti nyame no boyen se de be a odini ma bi esi ho se ne na strike justice and love no yes so or the justice no lay and everything plain se be faso we ma me kai mami bi ni krafobia na motifi na ne ayaka kakra ho yes na ne ba eko eja ho no wayi nani anka be ka kire mami ne se wo ba no ekoja ho so isan se otan ho nti wanka kire no ma akora no prai all right ni sa ta na nyame e wo mai all right sa pepe enu nti nyame aka bibia kire se de Micah ekan 6:8 wakati akire onipa eni bia se adetrene eni adoyepe enuti waka akire okakire Lot na Lot e free Sodom no distraction no anka no but the omo free ho no distraction e ka no sabe na Noah nyame edi bibia da ekakire Noah Noah ka nyamsem won a etie nyamsem no distraction no anka hom that's right omo a enti no oseye sabe pepe ana Jesus bae no oka Jerusalem eseye no won a omo Jerusalem no they were affected that's right but omo mutini free Jerusalem saw them no they were not affected that's right and then so wamaye warning wakasa kire yen odi bibia to say oba so we have impending judgment that's right and you know wa obetie no ufimu a wo nyame no o diama o ufimu a nyame oye onyadankwa wo mfirimu a that's say e homa yo me da say openi foster me da super vinia mamifa the other side of it no enka ho na yen completely repenting God no this has been a very very big debate because I said it portrays some contradictions be in Bible which is not because ne ye kenkan ye o say onyankopon enu ni ho say
or the judgment no ebe bre ade whilst Numbers 23:19 and so I can say onyankopon ye onipa na wonu ne ho nipa na wadi atro ana onipa ba na wonu ne ho you know if you pick these things out of context ube ka say Bible no kra no onye consistent nyankopon na anka say o can say no and I have seen so many people who are arguing in that direction the Bible no using that na opening actually mu about repentance we say no on the words na e Bible mu no eye language na language no original language no ofa ba ko a etimi kire enoma hudo bebre enti opeke sa language no a na ode kire ade foforo bi a wan hwe ya say ye kan jealousy ho asem about God no ye can say the meaning of God's jealousy no a o say ninkuru na o twen no enye nipa de ni bi a eye otan de na emom no eye the profound love deep love owo ema ne yire no ana ne ba no na o ka ho asem ti says I repent we first repent no ka ye ne say onyame aka say wa anima asem so a we ne beto a conditional statement yes e kire say wudi so a enye den ento so the condition no is when o ka asem na me de pa onyame di ogina fa akon ena ye di atendane ye koba o say wa ni so a we beto nta when ni so no e beto but udi so a the same thing with Nineveh o say onyame nu ne ho e wo ne na o de be ye wo mo no it's not say nyame aye boni na wo nu the word repent na wo you say God restrained according to the promise and as it of fulfill a promise say okay so mo di so ye me kan wo ha no so exactly Israel for the your kan wo Exodus away or say or be wipe wo nyina away na Moses asramo wo mo and wo say esane se Moses asre na no so woni pemu se wonyame wo ba manimu a na wo ka kire me na wo sre a me de be che wonti that condition no I have restrained myself from doing what I said I would do because of we and just nyame a repent say oye de bonye ni nti ohia subo na ohia de abisa kire last one nyame nye nipa no wonu ne ho ana onipa ba na waye no eno no ye nipa famu repentance ti no nipa be bata ho no because yen repentance ne de eye bone de ba nyame de no in the Noah's time no o se na Nyankopon nu ne ho se obo onipa enye sa nu hu se waye bone o utumi ye papa na wa wo to se ade de eye papa de enso se mihu ya anka manye ni sei but yes nyame kura na wo ka mihu ya anka onim se waye but ne ma se wonu ne ho no ne se na eye ne ya se obe wipe nipa away Inti sa word na nye nuhu bi say but yawudie say that's right obo nipa na osan abe wipe omo away it is out of love these are some of the things and your contradiction people have taken this out of context because onyame onu ne ho say nipa nu ne ho no but the word repent there no restrained from doing things according to how he has said it. All right. Negotiation 70. Yo, madam ase. Afi yenhwe ne di awie no. Great. Yanto aso we say kura odo ne atentene pintin. Hold fast to love and justice. Yes Christo maye enchechire bi wo hase. E Matthew chapter 5, 43 to 48. Me pese ye be kan saade no na ya pe eho adisua yi pa. Matthew chapter 5, 43 to 48 is foster. Say why a crowd wa Matthew chapter 5 43 no edeba no nchechire bi wo ho say what say o can say don ko na tan ho o tanfo na me de me se mo say mo no mo tanfo na mo mpae ma won a wo tan mo no na moye moja osoro no ema if you say Oma ni wie pue enipa bone ni papa so. That's right. Na otonso gu won a wotene ni won a wontene so. Na se modo won a odomu a akatua ben na munya. Tojefo enso enye saa na. That's right. Na se mochia munuanom enko a eden na moye abroso. Tojefo enso enye saa na. Enti monyepe senia moja wasoro no
Amen. Amen. Great. Sami mame nko so adusua ben chechire ben na Yesu Kristo de ma yen wa hayi. Yeah, this like that's share addition na we ya. I say hold fast to the love and justice. So yeah, hwe say baby ya de addition nyina e free eba ne baby ya bedru. Ene nia yenua foster kinka maye. O mayati odo ankasa ase. Yes. Say onyankopon ne odo ne farabai. Nti se ye de ye ho so atos no so se ye ni nyankopon ne nam a o se ye kire afoforo so odo na ye hu afri onyankopon ho no. Ne kwa be so ne be fa so a kire sa odo no. Eno ne ye wiase mu mistake biblia ya ne ye no. Say most of the time no ya na obi a ono no do no na ase onso edo no. Na hana trustem na me yate ase se kai no kwa de anka togefo nyina nso eye bi na emom no wo me yate ase se de onyankopon enye eyiyimu na ne do no en koso baabi enru baabi na end no ene endless no o pese ye me yenya nso ye practice sa odo ni bi enti wode toto hu se yemu bi hwan na ebia ne ba kura ebisa no ade a wo hwehwe a apata odi ade a ade foforo no na ebema no obi a hwehwe sese ne ba request bibi afri no a odi ade part na ebema no the same way na ye hwehwe bibi afri nyankopon anam so odo nti no odi ade pa no a ebeboa no na ebema ye enti wo ende ne se sa na tie de a se me ma domudi a ene emu hodu sa odo no mu na mo extend ema ebi enka afoforo na nyese odo afafa odo eyiyimu na midowe na minowe esade de onyankopon empe basa na tenene ye na ebata ho no yate ne ho afiri odo no emu yo me da say we be 2 minutes to end this lesson. Elder Kingsford, our last comment on this lesson. So the yasuan odo ene pepeye echo together sanu nyame ehwehwe free enchen. That's right. So you betimi akase ye wo ye do nyame a na ye tan ye nua tore na me hunu se ne ye atorofo Isa anu nti no ye wie adesua ya de tester o ma ye kan ye se 48 on was say be ye perfect even as your father which is in heaven is perfect. Na brebi an ye kan sa tesi ya ne ye de ya adwea kobusa o se ye nye bone nti ye ho nte yes asem no work out see reading into context ye hwe Israel for no a no more every right say omu be hate omu enemies because o kwan a omu ne omu afa so ene ko amwa ene omu akon awudi akoso then so onyankopon se e wo se omu do omu atamfo yes omu nuanko a so we show love to yanya you inner circle now one extended outside that one year free sa na onyankopon ne do no tie odo ne ma omo mutie no ene omo mutie no nyina onyame do o so otoni nsuo no egu adebonyefo ne apapafo nyina so ti sa na tie dia na o se yenso odo no a onyankopon de ama ne hie mu no we have to reach out. All right. Say yenso e bedo afoforo. Okay. Na afi yama training attentraining so atra yemu aye adwuma pepe ye aye adwuma ni nyina no ebetima ya yeso onyankopon de ne ho konkron no kan ho no maye wosoro ho de yo me da say 30 seconds Hans yo 30 seconds no ne mpesa me kan say odofo a wutie emma obia enada oda se bible ne kita yen no se bi obi de bedada yen sa ena wonso entrance nhwehwe contradictions a wodwen say wo bible no mu ene nia ene wadwen tiase no en stop from normal papa bible na de na di ewo mu se onyame ye wodo no sa because the number of times that you hunu nyame do ne ne pepe yo wo twiro no mu no so do so chen kakra na wadwen ye wo say enu nti the bible is contradictory and normal no so person na be hwede a obonsan be ma kwan bebiri but manyame do e wo twiro no mu no enye adwuma yankopon Moses obisa ne say rade me pese me hunu wo say I will let my goodness pass before you. That's right. Onyame goodness ne nam yanim by nam nasem so sa nyame asem no hwemu a ye hunu nyame do tie ma yadwen ko nyame do ene ne pepeyo no so na yensua bi eno na ebeboa ama yate no asiye yo me da say abusiafo adesua etoso ensia na ede abro nyankopon do a owo ema atentrene
ɛna ɛde abro next week yɛde de ɛtɔ enso no so ɛde ɛbɛtoa so katwani ahobrɛse na ma foster insha so Irawasi nyame tumfo omehu odo oni watentrene awde mo mai sanse sino no betra no na ochire wachiwade ampa omehu so odo enti omehu ne ye ne de enye na yemfa de yeso na yetimi emra wonche na yetimi nya trabe apa Irawasi masemi enko bia sefa na nyinara na wotie ne hawo idadwen ne obo na yema no en show dia ni wonyam na wotwe se ne edi asem foforo ba aboa yen metima chire mu se ne se eti akọ echichiri ama oma so etinye bi eti yeda wase so ayen sa ama yen koso ahu yemobo na ma yan hoden e wo wasem mu e wo Yesu di mu nti amen amen